Nnwom mu dwom ti nsia. Mmaa mu ahoɔfɛni, ɛhe na wo dɔfo no korɔ? Ɛhe na wo dɔfo no adane ne ho afa, na yɛne wo nkɔhwehwɛ no? Me dɔfoɔ asiane kɔ ne turo mu, aduhwam akofie ho, sɛ ɔrekodidi nturo no mu, na watete sukooko nhwiren afɛɛfɛ no. Me deɛ, mewɔ me dɔfoɔ, na me dɔfoɔ wɔ me, ɔno a ɔyɛne ne nnwan sukooko no mu. M'adamfowaa, wo ho yɛ fɛ sɛ Tirsa. Woyɛ oyima sɛ Yerusalem. Wo ho yɛ hu sɛ wɔn a wɔahyia frankaa aseɛ. Yi w'ani firi me so, na ɛha me. Wo nwi te sɛ mmirekyikuo a wɔbutubutu Gilead bepɔ ho. Wo se te sɛ nnwanten mmaatan a wɔfiri adwareɛ reforo ba a wɔn nyinaa wowo ntanta. Na deɛ wabu kyene nni wɔn mu. W'asontoro mu te sɛ atoaa aba fa, w'anim ntɛntɛn mu. Ahemma yɛ aduosia, na mpenafoɔ yɛ aduɔwɔtwe, na mmammaa nni ano. Ɔbaako ne m'abuburo a ɔdi mu, ne na ba korɔ ne no, deɛ ɔwoo no ɔdɔba ne no. Mmammaa hu no, na wɔhyira no, ahemmaa ne mpenafoɔ nso, na wɔkamfo no. Hwan ne oyi a opue sɛ adekyeeɛ? Ne ho yɛ fɛ sɛ ɔsrane, ne ho te sɛ owia, na ne ho yɛ hu sɛ wɔn a wɔahyia frankaa aseɛ yi. Misiane mekɔɔ adwe turo mu sɛ merekɔhwɛ bɔnhwa mu nhahama frɔmfrɔm, sɛ merekɔhwɛ sɛ obobe afefɛ, sɛ atoaa gu nhyerɛnne anaa. Minim sɛ me kra de me besi me man adehyeɛ nteaseɛnam mu. Sane, sane bra, Sulamit, sane, sane bra, na yɛnhwɛ wo. Adɛn na mohwɛ Sulamitni no? Ɔte sɛ Mahanaim asa no.